meka ayi Fuku residence na ofa Fuku dan nchen omo fa ho ya omo fa ho a omo ayeden omo de ho ayi kwan ofa Fuku to fence wall ma community no bebre frefre program kriya so a na omo se ofa Fuku baby a woye ne dwumadi no anase baby o ato ne fence wall no wasi amansan nyina kwan eye program ya so ena na no yede Fuku ne residence site plan ebe to TV so mo obi hunu se baby of Fuku ato fence wall no wonsi amansan kwan eye na saase ena amansan de kwan ye den eto mu na saase no animu se ye adwira road no ye kwan se plan no ene da yi ena akire se nso ye kwan na problem aye wura akire wa ye hu ye no town planning for baby year no problem kese power akire no no enye of Fuku na sem fi se regional surveyors na be yi na saase ma no very well nti ho no ye nti me kasa results no de bro bebre ye kan ye nwie da bebre ye kan ye nwie enti nyame ya adoma enenso ye ba beje amanfo how de di nkan de na wo kan kire omo de na wo kan hye wo mo nkurane wo mo a other communities so omo wo how te say dia ye di kan tu ho na mo no de na kan hye wo mo nkurane na afi ya sase afa afrefo no me da se bebre ye share program ya se me nhye dante bredi ahyeyem proso nyambe kire me hu omo frɛ ese omo de omo ni haw but omo ni haw a omo kan hu se community no e bia na aban mu nipa bi ana se assemblyman bi na enye ya community na mu mpanimfo ne omo ni ankorankora bi dwumadie wo hawo ti wono mo mfrɛ ba bi ti se don kronkwanta esua no seko efre animu we ba nyina ho ye nhye da nya ho course bia nom sa right kwafrɛ ne sa areas no ye nhye da nya ho nom course sa wokɔ ba bi ti se msa Nkoranza south de Nkoranza north rather omo no mo from mo generalize problem 90.7 FM ena there is one man of frɛ ye nadmo for adwuma ewo fiema this week yebekɔ fiema na yakɔ hwe papa na ɔse ne dan so apa no dan no na ye nkyere because ye radio wo say ye nante ye no dɔɔso but yebeba nso so yebefrɛ enti papa no nkana koma nto no ye yes me ne nadmo ye ne nadmo fo edi hu dwuma so aye di hu dwuma enti wo de frɛ mate makwan na omo mfrɛ nana me da ase nipa no nka ne mpɔtamu how de ha no bibia ye ankorankora dwumadie nyina emfa ho ne se obi wa anadwe ne se ya ban na me sa kan we ahye assemblyman ne committee chairman for no nkran se mo follow a program na so Owoahene ye mmoa na wode ne platform kakrakai ege mo hawo na no pa ya right efiada ye tenasia ye mpie nipa no enko political grounds wo ye nya politics dabi ena sa abo na ya hye no nyemo na ya hye mbo ya hye ye ho bo se ye nya politics ye de be matemamufo no benya nsunsuanso pa ebeboa ama oman na koso right na nya de ye be ye na ugu nipa ni ma se wie ya response papa bi ama no na ede free mobile nana meda say 0598994994 0598994994 o mine be ya free me no wontamu o how be na wo ho obro no so o how be na wo ho electoral area o how be na wo ho a opese ye fa ye man koso so na ye dane o how no ani e de ma wo anope ye ma kwan na wa frɛ ye 0598994994 0598994994 na waba enkomoyi eso na afi yeko yanim ene anope 0598994994 o how no eye ka kwan eye nsuo eye nkanea eye o how ben ya gata bi na ha o manfo susan bi na etu nkrofo ana se bibi na nna ye se animanimu ya anhwa nka ebetima akofa atorenchem e de abre nipa dodo a ewo importamu bi wasamble member tu ho na monpen na wonya emuaye ana se wunhunu so obi etu ho na mo na wosusu se edika edi se ye ho adwuma ana
o Fred is how na ba benada no pa bia say ya na ye yo no wo de how no ba na ye drew so na fe ye bon komo no edifi ho eko ye nim 0598 994 994 na waba eso na ye bo enkomo 90.7 FM ya aye kama o man no be ye ya efiri meno enenti anopai wontamu a wote nipa no oye timamuni oye ankorankora bi na de bi a waye se ye dan na wasi ana bibi na waye na se ba bi esi no ebenya ohaw de ama nipa dodo no a eno so wobetima atwen yadwene asi so na afe yahwe enkrata mu wo se sa de koro no esi ba bi a esi no ana se eni kwan se esi ho enom eno so ofreye na waba dwumade no so bi na waba abekire yema yin koso na kire se onso waba abeka ho na bibia no atume ekọ ne kwan mu eye ene anopai enti bomoden na fawde ebra. Hello, good morning. Good morning, Owoahene. Udin ne ba bia wo kasafi. Your friend Prince of the Nkoranza. Yura Prince, yeda say my enti Nkoranza 15Th.
Nkoranza Kasajan. Nkoranza Kasajan. Yɛda That's ase. right. Ɔhaw a ɛwɔ ɛhɔnom no yɛ den ya. We there how I man Nkoranza Nkoranza Acheampong. In fact, quite long I just want and what's that matter? Which we are first marriage for practicing war. Kaka Abia from the 15th and every Tuesday. And let us now fast and perform. Since I wish you out of emotional car, and think so. Maybe any money on so not the son of I'm Yɛwura Prince, o sɛ car no asɛe si he fa? what's that and first and first now? It's the fine thing. Okay. What we are telling what piece one up on coming. All right. Yeah, I need to see cars and the issues, after everything. Yo. Na o hwɛ asi hɔ na bɛyɛ sɛn nie? And run a bit more. And run a bit Okay. Yɛda ase ɛne wo de a wo de baayɛ panimfoɔ atiu asopam nyame yɛ adom a yɛbɛhwɛ 90.7 FM. All right. Onso betimi afrɛ 0598 994 994. Abusuafo na oba nkɔmɔ iso ebi na waba bɛkyerɛ wadwen. Die na de mpuntu bɛba. Die na ɛna yi a ɛwɔ sɛ wotwe adwen si so na yɛde atu yie. Pai mu naka ɛmfa nsie ɛnyɛ obia ha wo sɛ bi a ugu obia nim ase. Ɛyɛ hawa yɛyi firi hɔ a ɛbɛboa yɛ nyinaa ma asetra ne abrabɔ akɔsoɔ. Ɛno ho dwuma ɛna yɛdie. Ompɔta mu te sɛn, wo electoral area no te sɛn, na nanaba ka sɛ emiamia ahodo a aka no mo haw te sɛn ana mukuro no ɔhaw bi anim a emuhia sɛ yebetu ho anamon. Bɔmɔde ana frɛ. Sɛ wo kana sɛ yɛ assemblyman asɛde a ɛnkyerɛ sɛ wo bɔ assemblyman akyi. Ɛkyerɛ sɛ open yie, ɛkyerɛ sɛ wo twen adwene asi Sompa na yɛ nyinaa yahu kwan a yɛde bɛfa so. Nti anɔpɛ onso betimi afrɛ 0598 994 994 0598 994 994 na afe waba nkɔmɔ yi ɛso ɛyɛ ball asɛm ana ɛyɛ nsuo sɛm ɛnkane asɛm wɔ wukurom ana brono a wote so wonim anamo bia yɛtu dada ɛwɔ ho ana yɛntu bibia wɔ ho nso na sɛ animanimu yai ɛyɛ masɛdeɛ ɛyɛ mohiadeɛ sɛ yɛtu anamo no a yɛ ma kwan sesi a wadaro ma frɛyen na yɛmfa ɛyɛ nkɔmɔ no ɛnhyehyɛ so ɛwɔ ha ɛnom sesi yɛ yɛ kasɛi na nyame yɛ adom a yɛtena se a yɛde ho kyerɛ mu abrɛ na no dodo a aba yɛnim no wohwɛ anamo a yɛtuo adanse a efirimo ba bola kɛseɛ yɛ si akyire ha yikurai no nyame adom sɛ yɛtu a yɛhwɛ sɛ yɛbɛyi afiri hɔ ɛno nti ɛna yɛhwɛ wo nso mpɔtamu wo deɛ no mɛnwene sɛ bi a nyawo na wobɛka wo na ɛsɛ sɛ woka ɛsan sɛ asɛm bi wɔ hɔ a ɛdi ka na hwan na wobɛka asɛm no ɛnyɛ obi a ɔyɛ wo ɛyɛ me ɛyɛ yɛ nyinaa ɛna ɛwɔ sɛ yɛka na yɛka no yi a ɛno mu na mpuntuo no ɛbɛfiri aba ɛdi ofrɛ yɛ na anɔpa yi aha yɛ Sompa FM anɔpa yɛdwumadi a yɛtena ase Adea Akye Abia so no benada anɔpa bi a yɛgye mohaw ɛwɔ nkrutoɔ ahodoɔ so na fiada yɛtena ase a yɛadɔ mu sukɔ na asukɔdɔ no mu yɛtumi ɛde nneɛma ahodoɔ pii ahyehyɛ so na yɛtumi akɔ yɛnim ama nkɔmmɔ ɛne anamontuo no ne nyinaa ayɛ kama ɛwɔ hɔ ɛnom 0598 994 994 na oba yɛn nkɔmmɔ yi 90.7
Ashada Nkwabe. Yeda say my inti opening and paying Nkwabe se fine potting akasa free. Nkwabe meka se isi ede mo ya boasa. Yo. Me pa cho o how no ye den ya. How no de Nkwabe in general na me pese me ka ha asem kakra. Ye how no Nkwabe town rules no. In fact, baby no more asay cry and young bora so I will create no more. In fact, ya can't was a ma na momo can be a media na more to an magic and a month for free. Best na Benny Fotiena, ye bora, handsome. And a town rules, a market, or call Guabe market, whole road near the down, I say, a gutters, I say, pa, a 2-1 a more, just stress, and penny foot here, and pay a warm wine, Sakwa, so, am I right? That's Yen so, yeda, Sibebre, and pay over Fred or how Abba, programming, eso, na afe, yetumi, echo, ye nim. Ene anopay ewo ha eno ene ye benada anopa bia yetena se ohawa ewo wontamu ekuru a woteso brono a woteso hawa ewo honom no ye ma kwan ema wode haw no eba na yetume akoye nim ewo eye yasetena mu yetuma dia ne se wode kan ohaw no kire yen na so ohaw no nya beka yen sa na afedie yen ya frem panimfo a eye wo ma sede se yebetime yi ano wo mo a omo wo asede se yebetime yi ohaw na afiri ho no ya frɛ wo ma ma wo ma ba be kyerɛ anamo wo mu tuo ɛwɔ ho ene nea ɛwɔ enti ye dwen ye man Ghana ho ye dwen ye Nkoranza man ho no ye ka wo se onso betime afrɛ na wabaso ebe o how ne saying 0598 994 994 ma o man hu hia Sompa. na yina yensumu ebi na no pay 0598994994. Hello, good morning. Owoahene me pacho ashada na masanya baby mu Nkwabe. My intio. Na me topic no na enka ya horom yen sami ja ba ko a maja no mu no ye nkan ya ho nsem. Yen kure ye shaase se ye extension electricity extension kurono a new site ni na but ye ha se no ye gya to be ye mfie de wo ho ni. In fact eji nyapa te se enye adwuma o manwie na ba ko e ka ho so ofa ntana so kwan ekobredi ye wiring sa ekosi ho na wiring no awre o sem se ye gya to ho ama uduru wura ho ba bi kura wire no atete agwura mu ho 90.7 na asenye ka ba he me se adenti na ye he dwumagie bi se ase a yes gya na adenegu a essay nti ye nkane ho nsem so ade a han wo kuremu pa di stress waboa ye na wo gusu a wo dom ye mampanfo ntina de ye na sade se oba beto wasa nkane asem no so maye no
anka nkwabi kuro no nyinaa kuro no to no nyinaa nyankanea na saa hawa ewo ntana so kwan kosi bredi ni kurutu light wires no sesa wiom basa na ese no omomwa saa kwan no so na omomeye maye na nkwabi saa problem no high why me that yes yeah that say bebre ne ode a ode eba ye onso betimi afre na wa kire ohawa ewo wo mpatamu 0598994999 na waba abeka Adea Akye Abia dwumadie eni anopa bia we ha na ye ma kwan na wa kire ohawa ewo wo mpatamu dia assembly member tu ho anamo abre dia nipa dodo ni nyama so nanso ewo ha kese ewo nsunsan so ebetim dia abre nipa dodo ye ma kwan na wa frɛ dia abadwumadie so ye bo ansɛm no nyinaa ano na nyame eye adoma fiada yetena se ye man koso dwumadie so ayede ni nyinaa abre no ebeboa ama eye nanaba ke fa ne mpanimfo eye wasede asi ho nkonwa dwumadi ayedie no ye wo mu adansede bebiri a kire se dwumadi no yaye amamfaso abaso na akase onso do de ebeba abeka ho na yaboa ama wonso ontamu enam program we so ontamu ohaw bi e wo ho no yebenya emuaye ede ama bola kese ekure wo kurumu a ya bre aka ho asema kan no yenam saa kwan so enne bola no yetu ni nyina wonso de no eye de wo hia anopei bomade na fa wo ha no bra na yentu ho anamo ema 0598994994 0598994994 na wabawura enkomoyi Adea Akye Abia dwumadie enie o ye je wadwenkyere sesia na yabon komo afiri ha ma oman hu hia
ohawa ewo ukrom na afi yenhwe emeka ho ase 0598994994 now the adventure no aba Omaye nyina nso yemfa kroye emwa yakuwe drego mi 90.7 FM. Omaye nyina nso obiara nyana famudio omaye benya nkoso kana betu bono omaye nyina nso obiara nyana famudio minye omaye benya nkoso kana betu bono nyina yensom na Ghana man betu mpon hello